a wotie me nna no, hwɛ yie no ama aho so. Baabi a waduru no, I think sɛ ɛnam adom bi so ana apɛgye waduru hɔ. Ebi a ɛnɛ woyɛ bank manager, mhm. ebi a ɛnɛ woyɛ school master, ebi a ɛnɛ woyɛ lecturer, mm. ebi a ɛnɛ woyɛ MP, ebi a woyɛ lawyer by profession. woyɛ judge woyɛ ɛɛ eh, menka no sɛ supreme court judge mm. anaasɛ woyɛ accountant ebi a position bi ekura ebi a na woyɛ sɔfo anaa woyɛ sɔfo panini hunu sɛ ɛnyɛ waa wo ho ɛna wode duru hɔ ɛyɛ ɔdomfoɔ bi adaworoma hmm. number one ɛbɛtumi aba sɛ ansa na abɛyɛ accountant wobɛyɛ manager no ɛnam wo maame no papa mmɔdemmɔ ɛso ɛna ɔma pusu de waduru hɔ ɛwɔ sɛ nipa biara nya nkaeɛ ɛwɔ sɛ nipa biara nya nkaeɛ asɛm a mɛka ne nɛ no ɛwɔ sɛ nipa biara wonya nkaeɛ nipa a ɔnni nkaeɛ no sɛbi ɔne aboa yɛ pɛ amen amen ɛwɔ sɛ nipa biara nya nkaeɛ nti a mebɛka asɛm bi akyerɛ wo wote aseɛ hmm. nipa a ɔnni nkaeɛ no ɔne aboa yɛ pɛ hmm. number two meka biribi sɛ kae sɛdeɛ na woteɛ biribi atwam yɛ awurade adom awurade alefte wode wabɛduru nnɛ wote aseɛ kae obi a waboa wo pɛn hmm. na apisiesi no hyɛ no nso ɛnyɛ wo nkokoti nyɛ wo ayesɛm yɛwɔ nnipa bebree wɔ hɔ a ne biribi na kɔɔ Germany ebi a ne nua bi ne nua no tumi yɛ adwuma nya sika wɔani so ate aseɛ ah. ebi kura nsa na ɔbɛkɔ no ɔnam nsuo so kɔfaa Libya mhm. na ɔne nam nsuo so riski ne life ɛna nyame nkyɛn de ɔkɔduru Italy ɛna ne nam mu a na wawɔ mu asi Germany ɛna ɔhwɛ sɛdeɛ ɔsi riski ne life ɔhwɛ hunu sɛ efie ahokyerɛ wɔ hɔ. Hmm. So ɔn sɛ de nsi teɛ ɛna wayɛ adwuma bɛyɛ 2 years 3 years ɛna waboa sika no ɛna ɔde ama obi ɛna wabɛfa wo na wabɛduru Germany ìbàjẹ́ wate aseɛ you need to respect the person ɛnyɛ wadwene sɛ mabɛduru Germany a mɛtua wo ka ma wo hmm. Ti asɛm no yi sisi adan a wotɔ kaa o mm. wonya sika koraa kyɛn wɔn no koraa no a you need to respect her ìpàkyɛ wate aseɛ adeɛ bɛ deɛ nti a mpepɛ sɛ nnipa te aseɛ ni awurade ka asɛm bi mmerɛ awurade kɔyi Israel ɛfiri Egypt Ɔkɔyii Israel firi Egypt. Wɔka kyerɛ Mose sɛ, ka kyerɛ Israelfoɔ sɛ, wote aseɛ? Mhm. Wɔn mu wɔn werɛ mfi da sɛ nyɛ wɔn ahoɔden ɛna yi wɔn firi hɔ. Na yɛ ɔno Jacob Nyankopɔn, Abraham Nyankopɔn, ɛde basaa emu ɔdene na yi wɔn firi hɔ. Awurade pɛ sɛ always Israelfoɔ ɛkae sɛ ɔno Awurade na yi wɔn yɛ adeɛ bɛn efiri hɔ. Ebio Gideon ɛkɔ ako no Gideon bɔ mpaeɛ ma Awurade ka kyerɛ Gideon sɛ mempɛ sɛ Israel nyinaa bɛkɔ ako no wɔn akɔka sɛ wɔn ahoɔdene. Mm. wote asɛ nti gyina na ka kyerɛ deɛ ɔsuro sɛ ɔnkɔ fie nnipadɔm no bi kɔe na kɔka kakra bi awurade se no still wɔn dɔɔso fo wɔn kɔ nsuo no ho deɛ ɔbɛta firi nsuo no sɛ kraman no ka kyerɛ no sɛ ɔnkɔ fie awurade sɛ ma mɛkɔka nipa haasa 300 ɛna Gideon awurade ka kyerɛ no sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Israelfoɔ nka so wɔn ahoɔdene ɛna wɔn de akɔko adi nkunim. Ebam sɛ mate m'asɛm no ase. Nti yɛn awurade no ɔpɛ nipa a ɔwɔ nkae. That's it. Amen. Amen. Ɔpɛ nipa a ɔwɔ deɛ bɛn. Nkae. Nkae. Ti asɛm no yie. Nti adeɛ baako a mepɛ sɛ ɔbadwemma bi a wotie me nna no tena ase na wuni sɛ obi na aboa wo. Amen. Obi na adom wo. Yes. After all, bi koraa na wopɛ adwuma bi ɛna obi boa ama adwuma no wonyaeɛ ɛma wo werɛ mfi da. Sɛ wowɔ blɛso sɛm a twerɛ tom na wakae. Mepakyɛ motie me na wakae. Ebi koraa wokɔ sukuu wo ho kyipa biara nya nkaeɛ. Yɛni nkɔmmɔ hwɛ adeɛ o. David ɛne Jonathan nya apam David and Jonathan wɔn nya apam o ti aseɛ Jonathan try convince ne father sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛdo David efisɛ Jonathan hwɛ a David nsɛ obi a wɔsɛ ne papa kaa no efisɛ adeɛ a David kɔ yɛ ayɛ no wɔyɛ. Ɛde sɛ wosɔ animonyam na bi nso ka nyankopɔn ɔreski ne life nti let it forget sɛ ɛma ɛbɔ dwa ɛbɔ sɛ sɛ wakum mpem du sɛ wakum apem wɔnyɛ kum ɛsɛ Israel nyankopɔn de abɛn animonyam nti sɛ me papa ɛdan na ne tia abɔfra yi a na menim adwene a wɔ me papa tirim oh, nti Jonathan bɛdɔɔ David wode aseɛ ama apam koraa yɛ adeɛ bɛn mepɛ sɛ nipa biara no wonya nkaeɛ kae deɛ obiara yɛ ma wo kae hmm. wonim sɛ ɛwɔ bi wɔ hɔ a maame bi na faa no na ɔtetee no mhm. maame bi na faa no na ɔtetee no wotim aseɛ president mahama deɛ yi wo sɛ ɔmkɔfa de bɛbɔɔ no kɔ adu ɔmkɔfa de bɛbɔɔ no kɔ ɛka ho bi na ɔlusu yi mɛtumi akasa ka ho bi ɛna ɔlusu yi deɛ ɔtetee no no baabi a nyame apagya na duru no wankae no mm. sɛ wate aseɛ yɛwɔ obi wɔ hɔ a ebi kora wo maame wo wo no maame no gya wo hɔ ebi nso kora maame no wui wote aseɛ mm. obi na fa wo na ɔtetee wo hwɛ wo nti sɛ nyame ayɛ ɔdom na wapagya wo agyina baabi a ɛwɔ so ɔkae ɛwɔ so ɔkae amen wote aseɛ hmm. yɛwɔ obi wɔ obi na tua school fees na maame deɛ ɔbɛdi koraa na aden nti sɛ wɔnkae ebi a nipa no te baabi o oh. ebi a ɔwɔ ahokyerɛ mu hmm. obi a ɔwɔ ahokyerɛ mu wɔde kakra a bɛtumi de asɔpɔto no bɛyi ɔno nso afiri n'ama ne hunu mu na ɔhunu sɛ deɛ ɔyɛ ayɛ no ɛso aba mfasoɔ wote aseɛ adeɛ baako a ɛna ha me ne sɛ pɛmpɛnso a wadu no ma w'ani mmra ho so ɛyɛ fotuo kakraa bi ma w'ani mmra ho so na kae w'akyi hmm. na dwene kɔ wɔn a ɛsɔ wo mu obi wɔ hɔnom a wɔntumi anyɛ sika ama wo oh. nso yɛwɔ wo no na wo maame nya ayareɛ nti saa nipa no ɛna turu hmm. ɔde wo hyɛ akyire wote aseɛ saa nipa no na turu wo hyɛ akyire ɛde ntoma bɔ wo so you need to appreciate ɛwɔ sɛ always yɛtumi tena ase ne asese ne ahunu ɛtɔ biri bi a na ɔno mɛka asɛm bi obi wɔ hɔnom a ɔyɛ asɔreba na ɔnyɛ sɔfo mhm. ɛna obi faa no tetee no abɛyɛ sɔfo wote aseɛ faa no tetee no wabɛyɛ sɔfo wabɛyɛ sɔfo o sɛ sɛ ne sɔfo panin no yɛ ne animi wote aseɛ hmm. awurade bless wɔ ɛnyɛ yɛ o awurade bless wɔ ɛnyɛ yɛ sɔfo panin no yɛ ne animi animi koraa wate aseɛ nti ɛwɔ sɛ nipa yɛnya nkayɛ yɛnya nkayɛ ɔsɛ nipa nya nkayɛ ɛɛ deɛ meka yi sɛ Jonathan. Hwɛ Jonathan. Wote aseɛ? Hwɛ Jonathan o. Jonathan wui ɛwɔ ako mu. Wote aseɛ? Yɛbɛka kyerɛ David no sɛ Jonathan awu. Saul awu no. David sui. Ɔsɛ mighty man are fallen. Ɔsui. Akoa no nso bɛka sɛ me na mekuu no. Wɔn na David sɛ monku no. Wote aseɛ? Ɔtena aseɛ ka sɛ ah nti obi ni Saul fie. Oh. Ah Jonathan nti Jonathan wu so many years. Still. Ɔnya nkaeɛ. Wote aseɛ? Mm. But David kae. Ɔkae Jonathan. Ɛkɔfa Mephibosheth. Mm. Efi Lodiba abɛyɛ n'adɔyɛ. Adeɛ baako a mepɛ so ohun ni. Mepɛ so ohun ni. Abusuafo wɛ. Ɛnna futusɛm kakra bi na mɛka kyerɛ wo. Ebetumi aba siti na ma ɔyɛ kɔwensani. Mm. Kɔsɔ ɔhwɛ sɛ ɔno wantumi ankɔ university. Wote aseɛ na ɔnim nwoma. Na ɔhwɛ sɛ wawo mma nson. Na ɔne sika a ɔde hwɛ wɔn no a na to no awerɛhosɛm. Wote aseɛ ɔde baade baade egya bubuo tena akura ase tumi hwɛ mo kakrakra ma mo wie secondary school. It is enough. Ebi a papa no ɔno kura secondary school no wankɔ bi. Wodi adanseɛ sɛ ne mpaboa ɔnhyɛ shoe. Ɔde ne nan sisi fam kɔ afuom. Enti sɛ nnɛ Awurade pagya wo ma wobɛyɛ accountant, wobɛyɛ manager na sɛ ɔto papa ne sahora mo a ɛnyɛ ɔdwen sɛ wobɛtena asɔre dɛm ma Nyame ani asɔre da. Wote aseɛ? Ɛnyɛ wadwen sɛ wobɛtena asɔre dɛm ma Nyame ani asɔre da. Ebi tumi ka ɛne yɛn papa nhwɛ yɛn broda. Na no na sister bi ka no FM bi so sɛ ɔkɔ secondary school ne papa ntumi ama hɔ a mɛhwɛ ne da ɛno na odi ne papa ho yaw nti ne papa deɛ oyi na firi ne mu gyina hɔ gyina mɛgu so me ti. Wote aseɛ? Mede Nyame de srɛ tiefoɔ a ɛtie me nnɛ. Ɛwɔ so nyankayɛ. Asɛm a mɛka kyerɛ no tie no yie. Obiara nyankayɛ. Hmm. Nipa a wɔnni nkaeɛ no ɔyɛ aboa o. Wagyimi. Tie no yie. Sɛ wobɛyɛ Kristoni a, you need to sit down and think. Amen. Na wabu pɔnkɔ akɔhwe w'akyi. That's right. Wote aseɛ? Mm. Na wabusa sɛ ɛyɛ ɛdɛn na me deɛ ah. mabɛnya daa nkwa. Ah. Ɛnkae ne yɛde som Nyame o. Oh, nokwasɛm. Wote aseɛ? Na wahu sɛ yie owura yɛ efrɛ ne Jesus yi nipa dɔɔso. Nipa dɔɔso. Ɛyɛ dɛn na me wagye me. Amen. Wote aseɛ? Ɛne ɛma appreciation no. Amen. Mama wiase nyinaa hu ne sɛ ɔyɛ gyefoɔ. Amen. Nipa a wɔnni nkaeɛ no. Nipa kyɛ mate aseɛ. Wo sɛ wohunu. Look at your mother. Meka sɛ makyerɛ mo. Ebetumi aba sɛ wɔwo no na ne nufu yɛ ne ya. Ebi kura kansa badwoa bɛda ne nufu mu a ɔte pain. Ɛwo didi ɛnom da na maame no de kɔm ada. Nkae koraa. Wo deɛ woatena ase sɛnse na bu sɛ ɛyɛ a. Hmm. Ebi a meka o mekɔ asɔre mekɔtua ntotosoɔ dudu ne maame de kɔm da nhyira bi ani hɔ a wobɛnya. Hmm. Yɛbɔ afɔdeɛ mekɔbɔ 500 million wo maame to ho gu hɔ ntoma mfira no meka kyerɛ wo nya hwee. Sit down and think. Ɛwɔ sɛ nipa biara no wonya nkaeɛ. Nti sɛ woware a ma wo yere nte aseɛ sɛ waware no aware ne maame aware ne papa. Wote aseɛ? Mhm. Ma wo yere nte aseɛ sɛ wabɛware wo aware wo maame aware wo papa. Wote aseɛ? Ɛwɔ sɛ ɔma yere te aseɛ. Ɛyɛ w'asɛde sɛ wohwɛ ɔse. Hmm. Ɛyɛ w'asɛde sɛ wohwɛ ɔmaame. Ɛyɛ w'asɛde sɛ wohwɛ ɔyere. Ɛne wo ma. Hmm. Wote aseɛ? Ɛyɛ w'asɛde. Ɔbaa no nso ɛyɛ n'asɛde. sɛ ɔhwɛ ne yere ɔhwɛ ne kunu ɔhwɛ ne mma wote aseɛ ɛna asɛde so ɔhwɛ ne maame ne ne papa anuanom no deɛ ɛyɛ mmoa amen ɛwɔ sɛ ɛnyɛ nka yɛ o oh. Tie ne yie sɛ sɛ meka sɛ yi obi te Canada ɔsɛ ne maame yɛ bayifo ah. nti odidi gya no ɛyie ba kurom hɔ asɛm si kurom hɔ na obi yɛ kɔ a maame no ntumi nkɔ bi nso ɔde ne bayie na ahwɛ wo atetew ɛma na wanyini ɛnna ɔmaame no yɛ bayifoɔ osɔfo bi na aka ah. na osɔfo no wonim ne maame osɔfo no a ɔno ka kyerɛ wo sɛ wo maame yɛ bayifoɔ no nti a wodidi gya wo maame no osɔfo no woahu ne maame pɛn ebi ɔno deɛ ɔboro bɛyie so nipa sɛ wɔte aseɛ moma yɛ ni mmra yɛ ho so moma kwan ma obi antetew ne wawofoɔ ntam da amen monhwɛ yie amen cause nneɛma bi kɔ so wɔ system yi mu a ɔho dɔɔso ɛdɔɔso ɛdɔɔso nipa ni nkae ɛwɔ sɛ nipa biara no wotu a wonya nkae ɔsɛ onya nkae ma menka sɛm nkyerɛ wo hwɛ bible sɛ da bɔne no nya koma pa ɛda ɔhyɛ wɔ ne ɛyɛ aden ɔhyɛ wɔ ne ɛyɛ a forget about that so obi power pampa mu a ɔmu nkom ɔhyɛ wo den yɛwɔ ba bi wɔ hɔ a obi wɔ hɔ a wokɔtena ne nkyɛn woyɛ biribi a ɔnka ɔsɛ wo ɔsɛ wo tea a ɔtea wo no ɛnkyerɛ sɛ ɛnyɛ ne ba no nti ɔno ayɛ wo yie mama yɛnyi nnipa ho adwemmɔne mfiri yɛ tirim yɛnyi mfiri yɛ tirim gyeme so amen wote aseɛ hmm? na yɛwunu sɛ nnipa no ana mete ne nkyɛn no ɔboa me hmm. hwɛ ma menka sɛ menkyerɛ wo mmaa mmienu maame bi ɛna wawo ba baa baako ɛna ne kunu nso de ɔbaa baako bɛware no wate aseɛ nti nkwadaa no akɔyɛ mmienu ɛna wɔn te fie hɔ na maame ne ba n'ankasa no maame ne ka so ɔnyɛ biribi a ɔnyɛ maame ne mmɔ so ɔnka hwee bɛtɛ ne kunu ba no ɔka so ɔnyɛ biribi a ɔbɛyɛ ɔyɛ na sɛ wanyɛ ne yɛ maame no hwe no. Yes. Nti biribi yɛte hɔ na girl no ba report yɛ sɛ ayi meka sɛ menyɛ biribi a meyɛ daa ma nyɛ na ma maame no abo me ɛnyɛ me ba ɛnyɛ ne ba ne me nti ɛna yɛkyee no tena aseɛ na mese sista mo mmienu a mote ne nkyɛn no wosusu sɛ hwan ɛna maame no ɛboa no na ɔsɛ ne ba no deɛ ɔnka no hwee nam sɛ is it right ɔnka no hwee no na ɔhwɛ no nam sɛ maame no ɔyɛ good coach that's right wɔhunu sɛ woyɛ nipa a wopɛ abrabɔ abɔ abɔ nti ɛwɔ so ɔboa wo na woatumi abɔ na dabi ah, woanyini bɔni ayɛ nti sɛ ɔtwe abaa wɔ so a wɔn ani nye maame nkyɛn wadeɛ hmm. wobɛware akɔtena wo kunu nkyɛn baako no nso bɛware akɔtena ne kunu nkyɛn wosusu sɛ hwan na naware bɛkɔ so wonim hwee yɛ ɔsɛ nokorɛ o nam sɛ sɛfɛ wate aseɛ wonim starting from nɛ dɔ maame no so wate aseɛ adeɛ baako a mepɛ sɛ Ghanafoɔ atiefoɔ nyinaa ntie ne yie ne sɛ tie ne yie nipa no a wɔsɔ wɔn nsa duduru hɔ no onyame no no aboa wo nti made sɛ adeɛ a mɛsrɛ nipa nyinaa ne sɛ momma yɛnya nkaeɛ amen nano na meka sɛm bi ɛde kyerɛ obi sɛ ebi a nka mɛyɛ sɔfo a menim ìbàtɛ wate aseɛ ebi a nka kwasi awu a mɛyɛ sɔfo a nka menim nti na dɛbi a mbɔ sɔfo kofi sapɔn din no oh. ebi a nka mɛyɛ sɔfo a menim yɛnyi ankyerɛ me sɛ mɛyɛ sɔfo bɛrɛ papa no di m'akyi akɔsi sɛ ɔba me nkyɛn kɔsi nti wo ma sɔre nyame sɛ wobɛyɛ no adwuma o na madidi no atɛm papa no nya adagye wɔ me ho so nti tam biara Mehu ne pɛ na m'ani agye. Mehu ne pɛ na m'ani agye. Ɛfiri sɛ mɛtumi aka sɛ ɛnam ne so. Hmm, sɛ wɔde aseɛ ɛna ama nya baabi agyina. Ɛnam ne so. Enti sɛ mekɔgyina baabi kɔka sɛ ae ne nyame bɛfrɛ me dada ɛnam ne so a. Ɛnyɛ nokorɛ, it's never true. Wọ́n aseɛ ɛna awurade bɛfrɛ me dada. Wọ́n sɛ wọ́n nipa no bebree wɔ hɔ a ɛnam obi so a wokɔ tenaeɛ ɛna ma wohunu adwuma no mu. Oh God. Wọ́n ti aseɛ ɛna ama wɔn so sika kakra bi a wonya wɔtumi akɔ kwan so aba a na wosi dan. Try to appreciate ɛwɔ sɛ nipa no woda no ase afe so koraa no a ɛwɔ sɛ ɔyɛ n'adɔyɛ. Amen. Wote aseɛ ɛnka sɛ ɛn na ɔdi m'ani mabia me deɛ ɛba saa woyɛ bɔni ayɛ ni. Metɛɛ ne nkyɛn a metɔn nneɛma deɛ na menyaeɛ wonya experience. Wonya experience. Ìpàtɛ wọ́n ti ase. Obi a wotẹ mi se teacher ni a ɔkyerɛ wa adeɛ. Wohyia no a sɛ bi hyɛ bɔtɔm ayi bi ma no. Ɔpɛ wɔn school fees a wotua yɛ no. Wowɔ bi a ma no bi. Wɔn a aboa ma nnɛ wɔbɛyɛ inspector o. Wọ́n aseɛ teacher ni a ɔboa wo no. Ebi a na woyɛ seamstress wọ́n sɛ wosua firi baabi. Ah, mi tu mi tiri nsa masa hɛ meka mu ate. Ansa wonim sɛ nnɛ boys ne sua adwuma a ɛne girls ne sua adwuma a ohunu kakra a na ɔde ahantan wɔmpɔn ne ho na ɔkɔ. Na afei ɔne masa no ɛretwɛn. Nipa ni nkaeɛ. Deɛ ama Ghana o yɛsɔfa no no. Deɛ ama Ghana yɛbrɛ ɛno no. Wote aseɛ? Yɛni nkaeɛ. Always nipa no yɛma yɛ ho so kyɛn deɛ ɔboa yɛn no. Ma menka nyame so nokorɛ nkyerɛ mo. Asɛm paa na meka kyerɛ wɔn. Mmerɛ a David hwɛdeɛ o ɔfaa Jonathan ba yi Mephibosheth ɔsoma ma yɛkɔfaa no baeɛ no David too pono. Israel amfata sɛ apakye ewura ahemfie mfata na David bu n'ani gu saa mmara no so ɛkae adɔyɛ bi a eh, Jonathan ɛdeɛ no ɛwɔ sɛ ne Saul ɛtɛn David wote aseɛ bɛde woteɛ no asɛm no a ɔsɛ nti obiara ne Saul fie a Jonathan nti mɛyɛ no adɔyɛ wote aseɛ ebi a wosoa bi waboa wo pɛ ebi a wo nana bi waboa wo pɛ wo nana no awu kae sɛ ne ba wɔ hɔ momma yɛntra se na ɛtɔ bere bi a yɛnwene nkɔ yɛ akyi toto ani na hwɛ nipa a waboa wo pɛn na appreciation no yɛnka sɛ fa dwetire nyina kɔma no but yɛ biribi ma wo hu sɛ wowɔ nkae wote aseɛ yɛ biribi ma ne hu sɛ wowɔ deɛ bɛyɛ nkae ɛnyɛ wadwen sɛ an ne yɛ nyina ne yɛwɔ hɔ na ɔpam yɛn nti deɛ asie nie saa na wɔsiesie woaboa wonyɛ correct wote aseɛ nti mesrɛ mo awarefoɔ koraa no awarefoɔ na ano na meka asɛm bi sɛ ebi a bɛrima no ware wo na wo bɛrima no bi koraa na wo ni kaprɛ ɛnam ɔbaa no ebi a ne wɔfa bi a ɔmaa mo dwetire ɛna pagya hɔ mpakyɛ wate ase fa ne sɛ bi a wareɛ no kura agu ɛna saa ɔbaa no tiri baabi ɛna wo nso tiw baabi ɛnka sɛ mabɔ me berɛ nyɛ sika don't say this filthy words you need to appreciate ɔbaa no a woware no ɛwɔ mu sɛ agu waware foforɔ but ɛwɔ hɔ na wɔ bi mepakyɛ wowura hɔ ma me ne ne nkasa kakra ebi a wagye ne kunu namba ɛ bɛrima na ho yɛ deɛ ɛne o yoo mepɛ sɛ mesan de wo yere sika kakra asekyerɛ ne sɛ adwuma a meyɛ yi ɛnam ne wɔfa nsa so ɛna ma me nsa kɔma no. Nti mekae ne da biara wɔm sɛ awareɛ no agudeɛ nanso sika no a mede yɛ adwuma no na tɛ mema no kakra nti meboa ama ne nti ma ne haw sɛ mesan di sika ama no. Ɔka sɛ oh bɛrima fa bra. Ebi kura na ɔmo pɛ biribi atua baabi. Wote aseɛ ɛwɔ sɛ yɛkae da biara. Ɛwɔ sɛ yɛkae da biara. Nti Bible sɛ deɛ obi yɛ ma wɔ a wopɛ no nso yɛ saa. Obi yɛ ma wɔ a wopɛ no nso yɛ saa. Oh, mehwɛ dɛ na nɛ mesɛ metu fo kɛkɛ. Nnipa ni nkaeɛ. Yɛn asɔfo yɛn asɔfo gyina hɔ yi. Ɛni nkaeɛ. Ɛ yɛwɔ nkwadaa bi wɔ hɔ a me nsɔfo awu a wɔn fa me nsam. Awurade adom wɔn gu so wɔn yɛ ohun kura no asi ntra ase. Oni nkaeɛ no no. O ti aseɛ. Ohun a mo anwomtofoɔ bebree a mmea tena ase twerɛ nnwom ma wɔn to yɛ. Wɔn kɔ tena radio so a ɛna me so daeɛ. Kyɛ sɛ ɔsɔre sɛ ɔbɛka. Meto nnwom firi me mmɔfra ase. Mekɔ mekɔ Sunday school nyinaa meto nnwom. Wohu sɛ deɛ ɛsi teɛ. Ɛtɔ biri bi aho yɛ ana asere. Mepɛ sɛ ɔbadwe ma wotie me dwene kɔ akyire wate. Ɛnna wote Canada. ɛnɛ ɔte Germany ɔte America mm. kae sɛ na na abrabɔ no si teɛ kane oh, na nam kwan bɛɛ so ɛna ma wotumi wura hɔ wote aseɛ remember the past remember the past mepɛ sɛ w'ani ba wo ho so na deɛ nka wɔsɛ woyɛ a wonyɛeɛ no wohyɛ aseɛ sɛ ɔbɛyɛ nokorɛ sɛ na meka kyerɛ wo no sɛ awurade wone sɛ woyɛ nipa a wokae adeɛ a ɔhyira wo anha no ɔhyira wo anha no ɛnom a hmm? Hmm. ɛyɛ adeɛ kɛse a woayɛ ebi anka that time no woanyɛ saa nsuo no anka wokra mfiri wo nsa there was a time mekɔda agyii na woma bi ɔkɔ pension mehyia no ɔbaa ntoma mebɔɔ ne din kura no yam hyeɛ no na mesɛ madam wonim me na ɔse daabi na na sika bi hyɛ mbotom 5 million envelope ɛna meyiyɛ na mesɛ madam gye na ɔsɛ woyɛ na mesɛ wofa deɛ wɔn bi ayɛ ɔdeɛ nti meda m'ani a mekɔ na gaa baako sɛ sɔfo awua no na ɔsɛ sɔfo awua na ɔpirikyi na ɔsɛ na ɔsɛ ei sɔfo na ho te sɛ nam sɛ ɛyɛ na mesɛ madam ɔnkaa me wɔn sɛ ɔnkaa me na ɔsɛ nam sɛ c2 tv n'ase 97 wɔsi ayi etu onye sɔfo awu anam sɛ ayi amen amen afei woma ne gyina hɔ no ohwɛ mi dii ɔwɔ sɛ deɛ ɛsi teɛ mekɔ mmea me kurom mekɔ hyia maame bi wɔn sɛ yɛfrɛ maame amaadu ba bi saa maame no wɔn sɛ ɔgye ma woɔ me deɛ maame no ma nhu no papa wɔn sɛ ɔna gye ma wɔn ntumi ne sista ne di nkɔmɔ na obi tia mu n'aso sɛ maame ama adu bani tí wɔn nam sɛ madam n'adwuma baa na ayɛ ɔsi bɔɔ kuya nam sɛ dɛn na abɛtumi ayɛ edi nkɔmɔ a yɛdidi nkɔmɔ na ɔso menya bɛyɛ 2 million di a mɛtumi atontɔn adeɛ nam sɛ mama 5 gye nti ogyina hɔ din na ɔsɛ ei 5 million kurom ha. Wate aseɛ na mo ka kyɛn sɛ wonim yɛsɛ wo maame na ɛgye ma wo na ɔnte ase adeɛ baako a mepɛ sɛ ɛwɔ sɛ nipa o ohunu sɛ nipa biara hia mmoa ah. nipa biara nso yɛ boa wo nipa biara ni asase so ɔbɛka sɛ be obi mmoa me da woboa mm. ɛnyɛ bi koraa no obi akyerɛ wo kwan pɛn na wokɔ baabi na wohunu hɔ obi na kyerɛ hɔ wote aseɛ obi asɛ nsuo asi wakye woagyina ho adwa kwada so. Kwada so yɛfrɛ no brother Ado. Menya accident me nsa no porɔe. Wɔn na de ne bosom yɛ katua tɔɔ Dallas nsi. Aduro no boɔ den yɛsɛ na anya me nsa no yɛbɛtwa. Wɔn na ɛtumi wɔde ne bosom yɛ akatua o. Ne werɛ mfi da. Yɛfrɛ no Ado. Wote aseɛ? Nkurɔfo bi a menya accident wɔ bo ase no, wɔn mu kaa no, me werɛ mfi wɔn da, menya wɔn ho mpaeɛ da. Wote aseɛ? Sɛ nyame adom mu mmiɛnsa dane asɔfo. Amen. Adeɛ baako a mepɛ sɛ nipa awɔ sɛ wonya nkaeɛ. Amen. Nya nkaeɛ. Kae baabi a na wɔ. Kae situation bi a na wɔ mu. Yɛ awurade yi ɔmmoa, ɔyi ɔdomfoɔ bi ɛde no bɛboa wo. Mm. Ɛnyɛ wadwene sɛ waa wo ne waa. Mm. Wote wote ma asɛm no ase. Yes. Ɛnyɛ wadwene sɛ waa ne waa. Ɛkɔba saa na woyɛ ayɛ nipa a me nka ne sɛn. Boniayɛ. Woyɛ yɛ boniayɛ ni. Nti meto obiara fo. Amen. Meto obiara fo. Ɛna anɔpa yi ebi kura na yɛmfa no sɛ VIP ebi anam obi so ɛna ma wotumi tɔ obi yɛ watumi ayɛ anya bɛɛ tɛn. Wɔte aseɛ. Ɛnsene wɔ kɔn wɔ nipa no so. Ɛnam obi so ɛna ma wotumi bɛtena akuma se ha. Ɛne sɛ nipa no ntwe ma nso. Amen. Wote aseɛ ebi kura bɛda ne nkyɛn bɛɛ sɛ bosome ɛna ɔka kyerɛ sɛ pɛ dan ɛno nkyerɛ sɛ wapam wo. Ɔpɛ sɛ wa wotumi bɔ ɔbra. Kɔsɛ fie no a wotim no wontumi nkɔtɔ nkonnwa ma gum because ebi gum dada. Wontumi nkɔtɔ TV mesi hɔ. Ebi si hɔ. Ɛna sɛ ohu sɛ wakɔtɔ TV de akɔsi obi dɛm akɔtɔ nkonnwa gu obi dɛm nso a ɛno nso yɛ problem. Kura asɛm bɛbɛ mu. Sika asɛm hwɛ bɛbɛ mu. Sɛ ɔde aseɛ nti sɛ ɔka kyerɛ wɔ sɛ pɛ dan a waboa wo. Asekyerɛ ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔtumi bɔ bra. Amen. Ahu obi na nam no so a ɔbɛ Kumasi o ɛno abɛ fefɛ hwɛ store a wasie hwɛ store a wanya a ɔte mu. The baa na wakae saa nipa ne da. Dabɛn menim brother bi ɔba asɔre ɛnam no so na wote aseɛ nti abusuafoɔ atwa sɛ nipa biara no wonya nkayɛ. Amen. Na hwɛ dɛ na mesi so dua ɛyɛ adeɛ a ɛha Ghana ɛyɛ adeɛ a ɛha Kristofoɔ ɛyɛ adeɛ a ɛha yɛn o ɛha yɛn ɛha Christians yɛnni nkayɛ yɛnni oh. dɔ oh. yɛnni compassion wote aseɛ hmm. tɛm biara no adwene no adwene bɔne ah, tɛm biara no adwene bɔne hmm. nti mɛsrɛ mede ma no si nam sɛ ɛda nam tuufo kakra bi mɛsrɛ mɛsrɛ ɛɛ ebi a na woyɛ teacher ni wote aseɛ mhm. ebi a na nso yɛ student sɛ wo teacher nso na mmerɛ nyinaa nsɛ ah. mpɔfoɔ gye ka asɛm bi ɔsɛ time changes mmerɛ da no ɛnɛ na ahu ne sɛ ɔyɛ teacher wahwɛ a wobɛsia no no na ɔso bɔtɔ adeɛ a mekɔpɛ bese saa berɛ no na wo student no na ɔso abɛyɛ bank manager saa berɛ no ɛna ohia wo mmoa amen ìpàtɛ wate aseɛ saa berɛ no ɛna ohia wo mmoa sɛ ɔde n'adwene ne nim deɛ de aboa wo ama ne wabɛyɛ bank manager but ɔno no ɛnsi ne yie you need to help dane poma na ɔnso ɔmu nante deɛ nti a wo maame bɔ aberewa wo papa bɔ aberewa ɔtwa poma kuta no no asekyerɛ ne sɛ ohia somfoɔ mm. na watumi anante mm. sɛ poma no firi hɔ a waka hɔ nti dane wo na ne wagya poma na ɔntumi mfa wo nante ɛne wiase mmerɛ aka no watumi abɔ odin afiri ne mmere wabom hmm. ɛne na ho hiahia mu ahyira wo oh. ansa na wakɔ ne nsɛm akyi oh. Nyame nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse wɔ Yesu din mu amen. Amen.